Akua Asabir. Yes, darling, thank you. Oh, Daddy tumifrɛ neyir ma Awosi kutu wɔnyine akyir. Eyi na wɔfrɛ na ɔyirpa. Eyi na asumuku ma wɔnya ahomka ma wɔbɔ ticket wɔ high life travel na Ɔnyi rekɔ honeymoon with Aduagyir. Eyi na wɔfrɛ na ɔdɔ. Ɛnnyɛ pɛsɛmkumenya Ɛyir bia. Dɛɛdɛw. Dɛɛdɛw ni modɛw. Awuradzi. Yeah. Ooh, me dear. Ooh, me dɔɔɔfo. Yeah, Soronko. Yeah, Soronko. Ɔsombo kɛse mayenti. Yeah, Ɔse Ɔsombo kɛse. Na Aduagyir. Ooh, me dear. Me dear. Me dɔɔɔfo. Me dɔɔɔfo. Yeah, Soronko. Soronko bi. Ɔsombo kɛse mayenti. Ɔbaa Selina Fufu. Ɔsombo kɛse mayenti. Dɛɛdɛw. Dɛɛdɛw. Eepa. Dɛɛdɛw. Efie asomdwie aba ɔma mmɔfra mu ade yeye wa wadie mu ɔne sɛ ɔdɔ nteaseɛ asutie tiɛsɛ kasa deɛ ya abɔsam ne nsa bɛgye ne minia wa ɔwareɛ mu mpɛfi wɔ ka ho asɛm dɛ obi tumi sɛ obi ɛkyɔnte dɛma ama akɔfi aka mɛyim guase ni inde wada sase wadiji nimpo. Oh, baby, to move I'm in the one there with me. Baby, she has yeah. Ooh, me dear. Say, Ooh, me dɔɔɔfo. sakoma. Yeah, Soronko bi. yeah, Soronko. Eepa. Ɔsombo kɛse mayenti. Yeah, Oh, ɔdɔ. Ɔsombo kɛse mayenti. Ɛnyim kɛse. Sakakati kampanyi fia. Ɛnyim natue. Bawu na medafu ma kronkromo. Shoni seme. Abraham rujende. Bibenye tikano. Fiomame. Oni jano kronkromo midafu. Kokome. Midafu kronkrom. Oh, Dɛɛdɛw. Aduagyir ma ewe ndɛ mbesiafa waba sɛ nkanka so wɔkɔ awɔre a wɔkɔ awɔre dɛ sikenti wankɔdɛ wɔnye no akabɔ bra nkanka ahokyerɛ abɛfie no ɔwɔ na wɔn so wɔhwehwɛ nneɛma bi a sɛ bio beyi no onyini crowd no wotuma ayɛ wɔhwɛ ebi na awɔre nneɛma ɔyɛ na sɛ bio obi na azɛ ɔreyɛ no wɔ ne pakuru ekuru no ntumi yɛ tumi nua abotar tutu kokwa
na wo bia so a besia onyo betena a benya bibia nya wo nsem a ebobu no kwase no no akosia no osam ba wo so odo wo do bobra Dɛɛdɛw brade some kana Dɛɛdɛw a le biara odo tmas awor oyanyanku odo kowu what's awor and what's a kawara awor Indian one physical you bring awor Dɛɛdɛw would say come from a Ɔnyi Atiye yenye wa wadiemu Ani ntiasie